Ebusia mo akwa baba GH elkannah TV so. Eno aye hye obo se ya bepie mu e wo Mampong. Mampong kontochi obo a ohia akuma enananom ene ya bepie na ene ye DAASEBRE OSEI akoto anase aya DAASEBRE OSEI di abo to Abusia na ya test your microphone. Abusia mo akwa ba GH elkannah TV so. And your first time best also best subscribe. We are no asha manu anso nya bi ahwe. Ye wo Mampong ahemfie the silver stool. Ahemfie na me no kasa ye ginam. Na esanse nana anase DAASEBRE OSEI BONSU enya ne ba bi ko ye no. Ene ne doti ye no. Ye de ahye so. And then 6 and I say and 7th of June 2025. Na enen ye de na atumpam ye beka se na nakwa se ne ye de ma enura nwumre no se dwumadie no ho hyehyeye ne ene ye 6 no ena ye de na betumpam efri anopa no 9 ekopim anwumre no nsia sa ne beka nyambo ochena nso efri anopa no nsia kopim na anwumre no nsia nyambo Monday nso anopa no nsia kopim na anwumre no nsia ebia ne dwumadi a yebedim na ne wa hemfie ho ne de obekọ na wakọ hwese ne na anase ohini bi to a na kura akom etie de machi na yemfa nkwa hemfie ho medas Check, see. Yeah. 1, 2. Yeah. Yeah. 1, 2, 3. Ready. 1, 2, 3. Ready. 1, 2, 3.
fɛfɛɛfɛ anɔpɛ ɔdwanɛmfo a obiara ba ɛbɛtia fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ ɛsɛ ne fata Abusuafo Sebre yira AMANIAMPONG Nana Opon Frenyam ena Sebre abusua to santere a omotia Chinikasie kwawumanhene DAASEBRE akuamoa boaten kwawumanhene no DAASEBRE akuamoa boaten nidia pani ene Mamponghene one yira adekadaman Nana Opon Frenyam Nana Bafo Owusu Bediako Asante Achem Domi Abramanhene Nana Bafo Owusu Bediako Nana Afeso Nia Kwaya ni mana Nana Dudwana na Babi Pibu Hanamwa Abubabwa Amajmedi Nozoso Akoso Ayeka Bere Nana Bafo Bediako Asante Achem Domi Abramanhene Naya Kwaya ni mwa Sabi akokra babi ade akokra atuo Yewra DAASEBRE OSEI BONSU yede no atuo no ana Sebre abusuane alehie ababetuo no abatena se ade adwa a wo hwe na Sebre wona bekwakwọ na ni achi nyina de twatuo enyina akwakoye ede amano DAASEBRE oba kunafo message jima kese yewra DAASEBRE me fansa na dabechi oba kunafo de sabi wahwe ne dabrifa ana etewo no message jima kese yewra DAASEBRE OSEI BONSU no hokafo ana ohwe no emfoni ne so no sabi wono ne oba kunani asabi ni kunu eja ne mu ana owono emfoni sui Mrs. Jima Kese ana owono emfoni sui
Kakacha on the same. Nana Ahensahene, Nana Pim, Bousu Ado, Retu Fojina, Mofa, Elso Ababi Hano, Nana Ouso Barema, our Tosso Miesa, Santase, Atasamaso, Ehene, Atasamaso Hene, Nana Obon Freno, Adankeja, my Hene, Onoso Ababi Pim, our Hano, Dasebre, Ekriamuabuate. Hene, DAASEBRE, Ekriamuabuate, Okwauma Hene, Yerwa DAASEBRE, OSEI Bonsulinia, Eketua, Nana Bafo, Ousu Bediapo, Asante Domia Brahma Hene, Nana Bafo, Ousu Bediapo, Asante Domia Brahma Hene, Nana Edwin Sukase, Nana Edwin Sukase, and so Ababe Piemuha, Nana Edwin Sukase Hene, Ebaha, Nana Baro, and so Ababe Piemuha, and Nana Abuantemu Hene, and so Ababe Piemo, and for assembly, Jumadi and Baby Frino, and any idea, Yerwa DAASEBRE, OSEI BONSU, and Yachisa Busia, Amaran, and Yachi, the Cha at tour. And to Jumadi free AMANIAMPONG STOOL Palace, and I hear some more or some so. Maybe I hear you made in free no one subscribing. No, I take power notification bell no for latest update. To same way, Biaye our more ray. I Biaya Sabi, Yade Akokra, Ato Aye Fitiemo, Okwaru Akwa and Niachi, the Chatuo, Bibinti, Mu, and Mono, Sadi ASANTEMAN, and Amamre Esichan. Yes, some more Amani and Amamre Council, ASANTEMAN, Kosoa, and Mo, any Medinachi. Yamobia Akwaba Ediba AMANIAMPONG I can fear Yenina Yeni Bridge Apo Found another bridge so cheap on action Amamani Amania and Asanteman Kanamai Yenina Yes I go to play and the company and the shop. But the ship record dance as well. Drop her. Uncontrollably. DAASEBRE was able to do. ASANTEMAN Mamponghene. Send your blessing all around transit. Send your Asante Mamponghene Council. Your fossil any year and I year to na ayaga agofuma na bebre ewa ha yewo photon from yewo atwa yewo nyunkro ene yewo kete Nananom sanya beya amamre ni amane no ebekoso no na sese obia bebo only 10 minutes ya se betu ye dia toso sa ahine bi ba na wo se agene tata enim kro no ne kete no ho eno ya mamra ni amane a ya de gene no tata mesro sa enro so sa wo ba ya pese ha be ye he fi se eye ni patitro dot ye na ye no ewiase nyina ehwe ye eno ti ye besre ye kompoto yourself ye be ko so amado fo no nyina akwaba Nananom Betso Nananom OTUMFUO apempon Oba Kwani
ene na busia nananom breakthrough abusia baro abuantam ayase ene nananom tamase afrikase mamonyina yako nanata betwaso emami. Okay. And Ghana my auntie Asante auntie Asante Mampong so auntie Asante Okuchahne DAASEBRE OSEI BONSU Tëars no didima edom enya bidie ene ne de ba mot modern for abon fe amedati nananom instead ene de ne abrase kwa so nanom agrafo no monhwe na obia amfafo ankoho ankotwa ene die mo ada bloggers no baby DAASEBRE da ne de ho enka mo ho monhwe no so ayai oyoba udruwa tunduku bema so searching e don ko ano so no wayi watch no wabai eni die mada dem fe ni die e ma DAASEBRE ani die na ye ni apane ni de koku e sese time ama aglofo no eni die mada Nyama kensi ewa ha webo no we yajai owie no watwaso webo no bikwa anom enteshe ewa ha over BONSU na yan episode for me yapo ni chwa BONSU a no ma fo amaye we to ya ho ma as fast as possible. Reach out for Amado because here at TUTU. As a special what test and for the channel, pass to the channel. And then the mammoth body for and then no answering. Who do you do? I'm associated about them with you. Take the foot of test like you to the cabinet to take the photo. I will not let DAASEBRE walk with Chinese so just here. Now, what to your sort of question? Boy, yeah, that's what I'm saying. Nobody, that's I'm not a documentary. I'm a boy, so it means so. One of the dear boy, naturally, I said, no, I'm a tea, the Muslim Kawano. We say I say I don't so there. That's so and saying over there na kupo nasa. Na me na dem a ono wa na ho chie. Yesu so baba wa tie se na ko amwa. Na na afọ kwa daja. Ne wa ko chira ni se BONSU. Na dia waja Mampong mu. Omo wa chamfra po. Misati Mampong se tinetiro. Ya bata. For be also maybe and a natural army. Boy, that's what I'm saying about the Uncontrollably. That's I pay with your supply and tear. Somebody can survive any palm and from Emma and Dignitary. It's a best soup you. I just say, and I can get my Asanteman, Mampong, my Yashikan. I don't find a man about the sir. What's in one thing? Where you want, you know?
Wama Yampanin Asa. And then Nananom Bretu and Tato Adishibusan Girase with Snabu. Kutraine Bretu Pese, DAASEBRE BONSU. What's yes, and I didn't tell that party was Sumu. Ama and the Sum address at my and the Mampong. Anom and Wayapa. Asante. Asante ino to first to Asantemara. Asante na mekese madam refeo. Amamone yo. Ejumapa mabaya ama Asanteman. Na ma kredu yado. Okosu ni asana Asantema madam refa. Asanteman na madam refa. National House of Chiefs madam refa. Mobiano.
Yeah, bonus 10 minutes, 10 minutes. Am I opening for Abedria Mamapaba? Nananom Mam Abedria Mamapaba. Asantemani Karamani Yamobibia Apapa. Atase. Sabra no kase doma atosantene a echire eye retufuo then say retu asebere OSEI BONSU atoso bi yebone mrane se asanteman nyina ono bi retu PC sabre ade ato retufuo nyina ewo Asanteman sɛdeɛ wokɔ Asanteman mu ɔde no ho wɔtena ma yɛ aduanafoɔ piesie no saa na Mamponghene ɛso yɛ retufoɔ nyinaa piesie saa bere ade ato retufoɔ anim tuhwɛ santen a ato yɛ retufoɔ ɛna ato santen fɛfɛɛfɛ ɛnso ɛbɛkye ya Nananom Mam eye na ejakuma bi osubi awo old market hall me bia ya di na foforo yema se obia obedina obia ma sticker eti wudi sticker komodi se obeyi uka no afri ho mabrani amani akwanso ya hwehwe bibia na nakwa mu trote sesele bukwai ya pese bibia na ato santen fefefe a omo bechia na najakuma abra ne ba edafo na DAASEBRE OSEI BONSU a otoso I
Mammy,
Monyina ho kakra ma me yanka ase. Nananom Madaroma. Mo amode adisiedie ebeba nyina mo nsa se mo aboa mo. Na se committee no reset bibi gu yasomo a. Na je se ekwa ni demo tote sesere mu kwai. Odoma koma wo wo son kase a wogu akro. Ohintafo a wotu dade ani. Omfahwe ho Otebebi no hwe ndin ena wo tase yen sense rape na aja kuma de fie wododo obedi a kakape aka wo bopom bretuo discipline ko a wodan saso woni nananom kwam manhima nananom bretuo nananom yamam yako okay Okukodufuo ena ekro. Onipa mama ena ekro. Lobia nyame mabose DAASEBRE Peprichie. Mrs. Jima Kese. Woni ni papa Nana Jima Kese. Abakani empeni so obia nya so ananye wo Mrs. Jima Kese. Odido obidie. Mima yako. Mima yako Wadribe Apajahine Mini obiama na kwasina na kofi asante se wamre fie o na program abo Apajafie ena brichi esi Ohine papa ena ni kru nimpong ene Asanteman ni fanyane Sandre ato a eva DAASEBRE OSEI BONSU Mamponghene Nebusia and also Sandre Ebe Nananom Mampong Akwaba Nana Jumo family and na Yabako Eche na Kotokofie Phantom from ATTIRE Committee Mototo Doti Ye Yami Islamo Maya niama de dana kwemu wano sa ena yehwe no yeda mwas Nananom bresu yamamo yako Sandre bresu echia ejo Yebekoso ma echia munyina apaba ediaba eye AMANIAMPONG Silver Steel Palace Na Mamponghene Odido brebi Odi nananom yamamo munyina yako Yebeso se enimu hansu nkonya bebre ewo ho Enti se wo chia wa ha na akunya bia eniwa na wadru enimo ho enkonya bebe ewo ho yeda boss Nananom Yebekoso Nananom ratio additional yako Nananom Paro Nananom Atasmanso Nananom Amoafu Asante Achem Tomiabra Nananom Adakreta Kwau Maine Ede Nananom Abuatem Ede Nananom ratio additional Yamamo Yako Okay. Atasmanso Adreso Kese Wanyina ofania hensai Ene Nananom eni abrepa Retu Wanyina omuofa Ene adanse ahensai Sanity Atasmanso Adakrenya Well
Little man no and the cloud my name. Asante achim do miabra. And the so kasi. Baro Amonte. Sir, Yamanana Shade. Something at our moment. Yes, 973-10. Any demand, what's the point of the person MIA? Afei na Mamponghene Nana Ajakuma Dufie Asoya Okohene ba enim ene ya rehoda ema Mampong eme nyana Nana Ajakuma Dufie every two ba asore ekohe eba enim che awrehosema esiwo Mamponghene pate YouTube'o na yeye so doma na asanten a atonom Nana Ajakuma Dufie ene na hema ene mpanimfo na ato santene a omokohe Nana DAASEBRE ANASEBRE through PC DAASEBRE OSEI BONSU otoso mienu ani echi ho de ye ma ho kwan se obi ngura mu de enso
Sabre ameno kase yewo AMANIAMPONG Silver Stool Palace Mampong ahimfie every 2 PSC nana anasa DAASEBRE OSEI BONSU tosumieno adane bunkum so na enene yede nana ato empam yebeka se nana ekwa ekura asabra meno kase Mamponghene aye freno nana ajakoma dufi otosumieno asore okohe de disie no eni echi sabre emra anasa mamre ema ho kwan se obimfa camera enwura edan no na so sene ye kana Asante mamre nse se ohini wu a okwakura no sabra me no kase nana ekwakura ensi yana jakoma dufi otosumieno asore wone na hemfo enene penifo kohe na echi Today is 7th of June 2025. I GH elkannah TV so na yewo Mampong. Ahimfie the Silver Stool Palace Mampong. Yeah, you need some Mampong Mamponghene ujane baby boy anasa na oto so DAASEBRE OSEI BONSU otosumieno adane bunkum so asabre na edem yede na tompam yebeka no ASANTEMAN se na kwakura ASANTEMAN hwana na ye ASANTEMAN nifa na ona ye betuofo nyina so piesie disabre ameno kase ade ato ASANTEMAN ni na de nso ato betuofo nyina ni enzi na ajakoma dufie Asante Mamponghene asore ne npanifo kohe nana eni echi sabre amena wo kase omo kohe nana eni echi Sabre afi na nana ajakoma dufie ene na hema ene na hemfo ekohe nana ni echi ne omwapia omu efiri oba afi na ASANTEMAN mrem yebeka se omu afiri nana ekura ase epi omonsan aba. This is the final funeral rites and ASANTEHENE of the late DAASEBRE OSEI BONSU otosumieno bretu nyina piesie odane bunkum so enen yede nana atompam na nana ajakoma dufie oye Mamponghene ekohe nana ni echi sabre wo ha uwuse betem ahema ensuri mubi na wo se ejesu mahema ensuri mubi ora ya we wo se nana etimi suo nana ajakoma dufie na etimi suo no sabre akohe ne dehye ni echi nana etimi suo ene enijeda ASANTEMAN ene enijeda Mampong na ene enijeda enso mapet bretuo omo ASANTEMAN nyina ebise bretuo piesie na adane bonkum so
woyɛ santen so a ato yɛ a ɛyɛ akɔmfoɔ nyinaa chairman ɛyɛ kɔmfoɔ abas ɛnso ɛne ne dɔm ɛna ato santen fɛfɛɛfɛ ɛnso ɛbɛhwɛ DAASEBRE OSEI BONSU ɔtɔ so mmienu ɛne akyi no akɔmfoɔ nyinaa chairman kɔmfoɔ abas ɛne ne dɔm afei na ɔmo nso abɛduru AMANIAMPONG golden STOOL palace a ɔmo nso ɛbɛhyia no na agyafoma adu fie abere a ne de hyeɛ ɛda fam anaasɛ nana ɛkɔ akura nti wɔyɛ santen a ɔmo woso nkasa ɛyɛ kɔmfoɔ abas ɛne ne dɔm ɛna saa bere ɔmo nso abɛduru AMANIAMPONG golden STOOL palace a ɔmo nso ɛbɛkyia anaasɛ ɔmo de ɛdɔ ɛbɛbɔ dɔm. Santen a ɛwɔ so nkasa no ebi abɛbusa sɛ ɛyɛ hwan a ɛyɛ akɔmfoɔ nyinaa chairman ɔkɔmfoɔ abas ɛne ne dɔm ɛna saa bere ɔmo abɛduru AMANIAMPONG golden STOOL anaasɛ silver STOOL palace a ɔmo bɛkyia nana agyakoma adu fie ɔtɔ so mmienu Mamponghene abere a ne de hyeɛ anaasɛ ne ba amabere mu no ɛda fam saa bere nana asɔyɛ akɔhwɛ DAASEBRE OSEI BONSU ɔtɔ so mmienu ɛne akyi abɛtena sɛ nti afei na ɔmo obi a ɔba bia nso ɛbɛkyia saa pɛpɛɛpɛ.
Nananom additional Mamponghene additional Yamamo Apollo Nananom Madonna Ayo Hinere Mrs. Janet Dorothy Jima Kese Nana Abnayakuma One additional Hinere Yamamo Yako Ahiri Manu Sorana Yamamo Yako Ano Ahiri Yamamo Yako Additional action Yamamo Apollo Asanteman. Ata kuma de fiye na ya ku. Ama ko yima. Sani obeya obeya no. Mama ni amani ekwaso. Nananom besio anishelo. Yama wina ya ku. Sana the king of Fratila. Oyima. Ani abishelo. Sabre Ohema of Switzerland, Ebaya, Abba, Eritrea, Nana, Ajamala. That's a matter of the way in the number of 40 around. And I hold a Masansamai, and I hold a Emma BONSU. Na ene enso ya we hodama Mampong mine na efese Yesu PSC DAASEBRE OSEI BONSU TUTU no ana se ASANTEMAN ni fans ASANTEMAN de be ka Asante o man Asante nyina ni fans OSEI PSC friend PSC DAASEBRE OSEI BONSU TUTU na na to the bokum so na sabre wo Edoma enam empenifonia. Eda went from Switzerland, Sabri, almost Switzerland. Abe pie Mampong. Na omo betia na eda koma bisi. Send the tira ose. Omo fi abrochi mam. Na apa se omo betia na se omo de. Ebi eka se Asante eyo maya. Efa ense. Switzerland. Ase na omo betruya. Invite to a company of support for and a bedroom. Burma, Yapada. Nananom
Sabre so Nananom Mam omo free yes kind of Swaziland. Yeah, Swaziland. So eba no. Afi na omo so ebe chia na ajakuma du free out so mienu. Mamponghene ma sabre ade ato nani. Nananom na eko chia no. These are the queen mothers from Swaziland. You see, you know, I say, AMANIAMPONG Silver Stool Palace. Mampong, ASANTEMAN, and I almost so Ebetia, and I Jakuma to fear to Subino. I ran at that form, a Mamirimuno, DAASEBRE OSEI BONSU out to Subino, at that form, and Asan and Apokura, and then almost a day or do other board, Amana FFF. Asante ekase Asante yo mine Asante no kusu ayekase o ne Asante odo eni nkabumu Asante na ayefe na ayekrabehwe ene ya reho dade den so ayefefefe Nananom Mam amana ayefe ade ato Asanteman ni na de ato Mampong and Nadia so out of breakthrough for the breakthrough busia. Send them penny for so cast a count and see as a benaka or so. Then him say busia canina send a penny for an Nananom and as a traditional cancer heading to a Tukumanum. If you know what's an eye, we been woman in our happy. And a pay your own breakthrough for the our breakthrough for in Abbey Timo has it. It is a breakthrough PSC. DAASEBRE OSEI BONSU to so mienu ena da form no enti bretuofo nyina SMS Asanteman ni fa se ne okwa Asanteman a Asanteman bonkum no eye ediana PSC odine ho achiri kusintra ma ediana PSC no sa ana bretuo PSC enso ye DAASEBRE OSEI BONSU to so mienu ene enye asepkitwa Emma Mampong na ene enye asante Emma Asanteman ni and you say, Rebecca said, this is the first day of the final funeral rites of DAASEBRE OSEI BONSU the second. Asanteman Ehene, wada de bunkum so no. Na ene say ewo today is Saturday 7th June 2025. Na ene eda no ya chemu miensa. Every anopa 4 AM to 7 AM. Yamfanesa Nananom ebebie DAASEBRE OSEI BONSU na mo ne so ema edom nyina ebe hye na nani achi na Nananom sa be page omumu na omako aba ewia no ma retena se abaje adisiedie na omato musa from your political parties, diplomats, other dignitaries no yeah oma ya to one sa from na eba be pimu wa the general public obia obeso oba then so edeba na nyambo wachina Sunday June 8 2025 and also National House of Chiefs, Regional House of Chiefs, religious bodies, university communities, associations of which Mamponghene was a member, other tertiary institutions, and so edeba and the general public and so edeba. And the last day, that is Monday, June 9th, 2025. And so edesa is 6 AM now on where we 6 PM. And now and I area Asanteman area OTUMFUO OCCUPANT the 16th king of Asantehene El Sudaba and the commander-in-chief of Ghana Armed Forces
the President of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, also about the government officials and chiefs and queens of Asanteman, so everybody. And see a year no breakdown, and I'm at the amount. And short to you, dear can say, you're winning more no. One for me, Embra, MIA. And short to you. Yo, yes, Lamo. Monfang could you be bra, and should have a beer mine in Nana Britio, a mine in away. Monfabim Rachel, I want to be Abba. And you may be a cry atum, a mamrani, a money, a council. A year Queen, I'll free a year Swaziland, only a Lucia Mamedo, Yamamo, Aquaba. Here. Saturday, Mamia, Otasuya, Wefra and Sumagri, Queen from Swaziland. On the free Abritinam, Ede Odo Ababo, HS Asante, Asante, or my Yelsenum, a year on quiet, on an additional Abedru, Nana Kuno. Mrs. Jessica and family. Mabedrina, so yeah, Nana Williams, Yamamona Aquaba, Nananom free cabin, about Cranny, Abusia, Monso, Mababedru, Omoda Aquaba, Emma Yako, Nana Ajakuma Dufie out of Asanteman, Nasa Mampong, my Hema. Na Oshehwa amahema bebre ejuso mahema ewa habi betim mahema ewa habi ene amahema bebre aka ifri ewie ko no omo makanyina so ba bepiem ewa ase enijida ema asanteman na ene enijida ema mampong na ene enijida ema bretu ebusuya ewo asanteman nyina ebise bretu fo nyina PSC DAASEBRE OSEI BONSU a otosomienu adane bonkum so ene era yedina na aso empem yonka se na ekwa Yera enquire ene arewoda owese ni arewo ase Nananom so a ka se dem fadui owu krade a enkwa entume oni Nananom yemamo yako
year of the late great PSA DAASEBRE OSEI BONSU the second. ASANTEMAN Mamponghene we are the baby boy. ASANTEMAN OTUMFUO OSEI TUTU AUTOSUMIENU. That's a Mampong traditional council. This answer this year nifa ASANTEMAN defense no on person this year no ebe da wache on person esi this year da duana this answer Asante yo man na Nananom de MBA ema OTUMFUO OSEI TUTU etinam omoye no sene na nase ye le pepe na yene mu chichi na miensa. Today is the first day of the year of PSA DAASEBRE OSEI BONSU AUTOSUMIENU. Sabre na jakuma dufia AUTOSUMIENU Mampong ma ene tie dwam sabre oje entia efiri aman hono ibie DAASEBRE mo ne so na se de na etompe mamachin na esase 4 am ede kopem sene na ebra na nanom beso na ewia na nanom asa betenase na debia ne omo invitation e koma omo anase omo nanom eto omo nsafre omo sene eyie no enipa ne mbusu wa ha efise ASANTEMAN wura OTUMFUO OSEI TUTU ebeba Saturday, June 7th, 2025 rather. Area Nananom Etnasia. These are the people who were invited to be attended. Political parties. Now, diplomats, other dignitaries here, or receiving special invitations. Send a year no any partner Emma Emusuntino. Nananom Acheche and Nananom 3 days now, or my send the Bay Manayefe, na Aya Apono. It's not a Sunday, June 8th, 2025. You know, so Nananom Batanase every 6 a.m. and I say every 6 a.m. Now Akopem 6 p.m. National House of Chiefs, regional houses of chiefs, religious bodies, university communities, associations, of which DAASEBRE OSEI BONSU was among, and the general public. And the Monday, that's the last day, June 9th, 2025. OTUMFUO OSEI TUTU, ASANTEMAN in the area, and so Ebeba, a friend of ASANTEHENE, and the President of the Republic of Ghana, also Ebeba. Now, government officials, and ASANTEMAN, AMANIAMPONG, and so Eddie or Beba the board.
ɛdi so mahema nso na ati asi dwam ade afɛ nananom na ɛni ɛdi so mahema ɛna ati asi dwam ana yɛ asantoa Sabre eje so mahema ena ati esi dwuma ono so di asa ana ya asanto a eje so mahema one nana ofin so hema ena ati esi dwuma omo so di asa fefefe